Yo, a tear for and Chason Concoma or baby, I will be ammonia or tack and 10 years. So must cover this year. And then ya casafa and anonymous hin some home, and the same. Yen an anom free or mentifin by yano. All my yehun abusia, yanam abusia so and a teaching crew, and ye nam uncruso and so a teacher of mine. And untino, nam sapa no so, and my inya or mine be at say, then chramine or chemine, aquamine, asante mine. Ene aman ahodoa aka. Ne kwane na nanamfa so ne se omuhunu se ekro bia na so oman bia no se yenya obi a odi kan na ode ntutu begu akwa mu ama omanfo a da bia no oman no ebo nyene enu nti no ade a ne di kan ya na edwene ho ene obi a obedi oman na kan anase kro no kan na nanom nim die mu no de omu ye ne se o se yenya obi a se nipa na ye be fere se ohene na de na etia ne se achichi krono na kroni ekese obahwe na yatete nkurase bi nso aba beka ho e ba na sa no ne krono mu atre anase oman no ne mu atre nti ba na sa no nipa odaye nyina no ye frɛ no oman hene no eduru mebi ya na ntiase no ehunta kakra ene sen sa oba santememu anase fantememu ana ochimemu ye wo saa amanhene no ewo ho na ne hu ne se oba santememu amanhene nyina mu no ye san so yi ba ko a ye de tumi hye ne nsa ye fe no se otumfo ono ne santehene ono ne ye de tumi a wo santememu nyina hye ne nsa eno nti no amanhene wo santememu nyina esua kire otumfo na momokọ aman hodo no aka te se ne na meka no fantememu titiro a unta ehunu sa na so chimemu unta ehunu sa obo chimemu a e wa chima horo miensa achimku horo miensa fon sa o chima ansa abu akwa kotoku ene bosome o miensa na ntima nka wo ho abom enu ntin obi adi ne ho so yemom ye nuanom asantefo no de o mbọ modin ka wo ho bom ma wo nyina ba ba ye ba ko a o mu yo man hene ba ko e frɛ nse sante hene de tumi ahye ne nsa eno chi no sa man hene no a aka no ete se dwaben hene oyoman hene mampon kumawu ne oma kekeka no ofin so bekwai asumenya ehimfo aka ni nyina no ye fere omo so aman hene na oman hene no ono na odi oman kakra no a ono no ehye nase no so e ba na sa no a ono so pehimfo bi a ono so no bebu oman no saa himfo no ye from se mpakamfo na se abrempon ade ye nanam de kan dwene ho ne se oman bia no ye hia asomdwie ana se ahobammo enu nti se obi de kon befo ye ne kwan be ne befa so atusa etie oman no ne de ho bi wo no so no wo se yesika sem totoye so ekoyi na afei ye mpomuden so wo se ekoyi saa ne memi ensa ya de nananom de hihye gu akwemu epe se ye man no yenya saa chefa kese ewo mu a enu nti na bema omanfo no ho atɔwo enu nti no de edi kan dwen ho ne se obi de kon ba befo ye ne awose ahyehyɛ ahemfo no de dwumadi hye obi ansa ne ehunu se ɔhene wei ene ne dom dwuma wei ene obetumi de amaye wei ne dom ha na ɔmbefa enu nti ɔhene a odi kan wi ɔmanhene efiri hodman nanam abrempon efa na meken no ɔhene a odi kan ene kronti hene no ɔno ne ɔhene a sɛ nana eni honom ana so ɔmanhene eni honom a krono ehye ne nsa ewom sɛ yeyi ɔhene a yeyi ɔhema so ka ho enti eduru ba bia ɛɛdin a ɔhema no tumi gyina mu ema ɔhene no ana sɛ ɔhema no ɔno na ɔhwe ma yeyi ɔhene ɔno wɔ ne dwumadie nemum sɛ duru ba bia yɛ kokon de a yɛntam fa hema no emmemu ana sɛ yɛbɔ kuro no ba ne yɛntam fa hema no emmemu nemum hema no ɔno wɔ ne dwumadie ɔne ma no hye ne nsa duru ba bi wɔ ne tu ɔhenefo duru ba bi nso na sɛ akonwa tɔ a ɔno na ɔhwe eyi nipa de kokɔkyɛ mpanimfo no na afei yɛkɔkyerɛ ɔmanfo a na mpapahwe kwa na ɔmo gitumu a afei na ne yɛde wɔ ne kon ɛba besi hene no dwumadie wɔ hɔ enti abonteno hene anase kronti hene no ono no hene a odi kan enti kumu no yebeka so no ne first general ono na tambia no ohwe edi kun no animu ohene a obo na kronti hene enso ne akwamu hene enti brebe ya na yekasa konti ne akwamu omo ne brebe ya no omu di ekun no animu enti akwamu hene enso eye ohene ono so
odi akotene yie ewo oman chichire mu ono fi hono ma ne yeba na adontenhene adontenhene no ono na edom no ayede won ekokon ehye ne nsa nti ono na ochiche mu ono na piepia dom no enti won se obeka se na nifa hene wo fa ha benkum hene fa ha kontire ani akwamu mumuni kan na afi no ono na opiepia edom no nti ono achire no ene wo ni na nifa hene ene wo benkum hene ene ne dom ene wo chidom hene enti chidom hene no de ono na ono ka achire ebo ba bi a edom no nyina no ekopem no ono ne dom ene twato kora no mo hwese obi ema mesi ye achire ema mekon enti aye ana chidom hene no ono no ne dwumadie no benkum hene so ne dom ebeti afa ekon no aye kono benkum so na nifa hene so ne dom so apaya fa nifa so na afi na ekon ne hu se esisi ye a obi ade kon no ekon no aye kono ye de nkunumdie ebeba ye eno pa ho so aye wo jase hene na jase hene de empempie no ya na won entamfa no nkokon jase hene no ore na ahemfie ntotoe nyina ehye ne nsa jase hene no ba bi ho no mo a sana hene ehye jase mu ba bi won so a yechemu nti jase ene sana no beka se omo ayade koro ba bi bebre ho no mo a sana ehye jase mu sana hene no ono no hene sikasem nyina ehye ne nsa ono hwe me atoto sikasem so hene di tuo na so oje tuo na sika ba sana hene ono eno hwe so pamadaka asantememo no yewo naka mienu ana sade hene ekro sika wo mu yewo adaka kese e wo ho ne wo apemadaka enmu ne de sika egu enti se ye de hye sana hene nsa no ono ato adaka no mu na se ne beye na pepepe ebeye dwumenti no sana hene no ye to adaka mu yem fasafo no ma no nkura na emu no de akwa koma dabe hene na dabe hene de safo no esi ebra so na se wo se yi sika koma nana de nkraba se yi sika mre no fenye bibia ne akobo dabe hene amane no kofa safo na ba no no nanim no one sana hene ebie so na de wo se yi no na yi ne de akwa koma nana ebra nana nso betu obi aka ho na ye de akwa koma nana nti eba na sa no a pepepe ye eye dwuma pepe eye dwuma ewo oman no mu afei ye wo ankobia hene na ankobia no de ankane no na eni ho na ebra na na opoku akatachi babedi ade no ena otu seti a ocheman nti esa no mu no ena nana sehwene nana bremoro nso ne dom ebesi ni nana poku akatachi echi ebe ya himfie pasa enam so ema asante hema na efe no nana nyako ohwere no nkwa enomu ena nana poku akatachi ye na dwene se obebo sa akonwa no na mema no ekosa na yenya mema no bi akefi amomahwe ema ne nkwada ne sebe ayarefo a ewo mu no ne ahemfie ne fie ne ema no omso abɔ ho ban de na apoko akatachi na de ankɔbie akonwa ebaaye wie eno akire no ye wo himfo bi a omo nka aprempɔn ho na nso omso dwumadi omu die nso eboa ye wo himfo bi te se nsumankwa ahene no ono na ohwe ne se ye kokon na obi pira ono no dom na hwe won se ehia se ohene ekwa bisa korampo no nsumankwa ahene ono na ehye ne nsa eno akine ye won koso ohene so ono no hwe ema ohene nso nkoso dwuma bi a ohene pese odi ewo man no mu no so ohwe na ototo bibia ma bibia nso eye pepepe eno achi no ye wanantahene no de enye ba bia na ebiwo anantahene no pempi no kwa himfie kese te se otumfo ahimfie a ye wanantahene wo ho ananta no ene sen ananta yetuo enti yetuo a ye otumfo ebo de masa fikuo no omo no mo otumfo ho ban se ne be ya ahimfo no a otumfo ne omo ebu man no bi enye dom entia otumfo to omo no mo otumfo ho ban ewo ahimfie nti from se anantafo anase omo hene no ne fense anantahene afi no achi no ko kumasa ahimfie so a ye wo sompa hene na sompa hene no de se ne otumfo nana pokuware a odi kan boss akonwa no oboma owura no a ye de share ne nsa no Bishop PJ Blackson ne ka che ne se eye one ne madea ena abusua mu enu nti no hene bie ni ho kwan se oboso mpa hene eka otumfo ho ti beto sa be no ye hunu oman bi na se ohene bi a owo sa asompa akonwa no nti nania ibetimi aka akosie no afi yenhwe wo mo a wo som ewo ahemfie ho no mo asomfo wa ahemfie no a esoso no ba bi ho no mo a ye wo dwato ahene enso ho ono onka brempon ho
yɛwɔ nkwankwa ahene ɛwɔ hɔ ya ne yɛwɔ hemfo nkakra bi ɔhene bi nso te sɛ manwɛre hene ɔno so ɛwɔ hɔ wɔn yɛntaafo wɔn nka abrempɔn ho de nanso wɔn dwuma so na wɔn di ɛwɔ ahemfie hɔ nom nti wɔn nyinaa nso so ɛwɔ akonnwa a wɔn te so afei yɛwɔ asomfo a wɔn so som ɛwɔ ahemfie a wɔn so fekuo bia ɛwɔ ne hene yɛwɔ akyeame nti ahemfie a ɛso na akyeame dɔɔso no so yɛtumi yi akyeame hene ɛwɔ hɔ ɛno akyi no yɛwɔ akyerɛmadefoɔ yɛ wɔn a wɔn ɛgoro wɔn bɔ ntwene ɛma nana na so wɔn bɔ ntwene ma ɔman no wɔn so ɛhene ɛwɔ hɔ nom afei yɛwɔ mentiahyɛmfoɔ wɔn so na wɔn hyɛn mmɛn ɛma ɔman no ehunu nea ɛrekɔ so dume bi na sɛ ɔhene ehia ɔmanfoɔ a yɛhyɛn mmɛn nti aban biara nso ɛwɔ nea ɛka na sɛ mmɛnhyɛn biara no ɛwɔ nea nana ɛpɛ sɛ ɔde ka ɛkyerɛ ɔmanfoɔ ba na saa no wɔn so ɛwɔ wɔn hene duru baabi nso so ahemfie sɔn na edi asɛm hɔ yɛwɔ ɛsɛn ɛwɔ hɔ a wɔn so ɛhwɛ ɛma asɛnniɛ no pɛpɛɛpɛ yɛ ɛkɔ soɔ ɛno akyi yɛ wɔn mu kuta ɔhene akyiniyɛ ahemfie soso no so ya na yɛ wɔn hene yɛ wɔn mu kuta nana kyɛm ɛno nso so wɔn dɔɔso a yɛ wɔn hene wɔn mu kuta nana tuo wɔn so dɔɔso a yɛ wɔn hene ɛne yɛ wɔn mu kuta nana sekan basa yɛ kɔko a wɔn so dɔɔso a yɛ wɔn hene ɛno akyi no yɛ wɔ abrafoɔ wɔn so ɛdɔɔso nso a yɛ wɔ wɔn hene ɛwɔ hɔ nom enti saa asomfo yi wɔn nyinaa ka bom ɛboa ɛma ɔhene ahenie etim ɛba ne saa no a ɛma kuro no na sɛ ɔman no a yɛtim no yɛhunu sɛ atoto yɛ nneɛma nyinaa pɛpɛɛpɛ yɛwɔ wɔn boa ɛma yɛkɔko ɛde nkunim ba ɛne ɛwɔ wɔn nso a yɛsikasɛm totoyɛ wɔn nso ɛhwɛ so wɔn nso so a wɔn hwɛ ɛma nsɛnnie ɛkɔ so nanam toto no nyinaa pɛpɛɛpɛ sɛnea ɛbɛyɛ a yɛnka sɛ baabi atɔ sini ɛno nti obi fa saa si ntɔ no so ɛde aba abɛdi ɔman no awu nananom adwene ɔman no ho sisi eduru yɛn nso yɛ so sɛ ɛbɛyɛ bi atoa so ɛdeɛn na yɛn nso nkyirima no yɛyɛ ɛde atoa so nananom yɛda mo ase ana oti akɛntɛn soma so kɔ abrɛ de hye aduanaba makramo